Abusuafo, mema obi biara kɔ aba de ba GNCN page so. Me din de Adwoa Sekyi. Otec FM, wɔwɔ dwumadie bi a wɔato ne din Dwaberem. Na Dwaberem no, ɛyɛ politics nko ara na wɔka wɔ hɔ. Wɔka nsɛm a ɛbɛboa ɔman Ghana deɛ ɛmmoa mpanimfoɔ no te a na wɔayɛ ama yɛn. Wɔyɛ discussion no wɔ anwummerɛ biara. Na ɛwɔ Dwaberem nso na mpanimfoɔ no bi de ato dwa na ɔkyerɛ sɛ, ɛnna no ɛyɛ 7th January abatoɔ a ɛkɔɔ so wɔ Parliament House a ɛberɛ a ɛyɛ MPs no wɔreto aba de ayi Speaker of Parliament no. The way a na NDC foɔ no wɔayɛ aggressive no nyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔn nyinaa koraa nka wɔde wɔn mogya bɛtwa so de awin aba no because wɔn ani abere papaapa. Na deɛ nti a owura no, deɛ nti a ɔpanin reka sɛ nyinaa ne sɛ, ɔkyerɛ sɛ abatoɔ a yɛtoo ɛyɛ 2020, NDC foɔ no wɔrekyerɛ sɛ abato no, emu anyɛ fine, anyɛ free and fair. Wɔn awiem. Electoral Commission no awiem papaapa de ama NPP foɔ na seesei Nana Addo yɛ president. Anka ɛsɛ sɛ ɛyɛ ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɛna anka seesei ɔyɛ president ɛwɔ Ghana hanom no, ɛyɛ Electoral Commission foɔ ama no aba so. Nti no NDC foɔ wɔn ani abere papaapa. Na baabi te sɛ Hohoe, ɛyɛ sɛ nka wɔn na wɔn win wɔ hɔ, wɔn nwin ɛna wɔde ama ɛyɛ Honourable Peter Amewu. Afei nso woba Assin North a, ɛno nso wɔn case no wɔn alose. Afei nso presidential no, na wɔn expect sɛ nka wɔn win, wɔn nwin. Nti na wɔn de wɔn ani too so sɛ Speaker of Parliament yi de kenekea ɛsɛ sɛ wɔn win. Nti n'ano Parliament House abere a wɔreto aba a, minority foɔ, wɔn yɛ NDC foɔ, wɔn kɔtena ɛyɛ majority, ɛyɛ NPP foɔ wɔn side, ɛkɔyɛ ntɔkwa ɛwɔ hɔnom no. Sisi a yɛka sɛ deɛ yɛntumi nka sɛ NPP foɔ ɛyɛ majority anaasɛ NDC foɔ yɛ majority because obi akora 37 37, but n'ano 7th January abato no a wɔreto no de, na NPP foɔ na wɔyɛ majority because na 12 mbɔ yɛ sɛ seven ɛɛ ɛɛ seventh Parliament na wɔn dissolve. Nti no na NPP foɔ na wɔyɛ majority a NDC foɔ no kɔtena wɔn anan mu a ɛde ntɔkwa pii na wɔpia wei na wɔpia wei ɛbaa Parliament House a ɛyɛ living legend Honourable Carlos Kingsley Ahenkorah nso ekɔhwɛ ballot paper ɛna ɛbɛyɛ nsɛm hee wɔ Ghana hanom no. Owura yi ɛkyerɛ sɛ saa nneɛma na esisi nyinaa no, na yɛ NDC foɔ no wɔn strategy baako a na wɔn ɛpɛ sɛ nka swearing in no mpo nya adeɛ anka ɛbɛbɛm, nanso ne nyinaa no asomdwe ɛbaeɛ. Nti no aggressive a na NDC foɔ no ayɛ no nyinaa no, na wɔn ɛregye sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi ɛwin ɛyɛ Speaker of Parliament ne. Nti nsɛm a wɔde ɛto dwa. Akoma mu koraa ne sɛ yɛto aba no wie yɛ a yɛkenkan a member of Parliament etimi kɔ hwim ballot papers a ɔno de dwane. Member of Parliament a waawu nim sɛ ɛnsɛ sɛ even yi yɛn ordinary citizens koraa yɛkɔto aba a ne yɛsi wo nea akɔ snatch ballot paper, ballot box, voting screen, anything concerning the election so kɔ ma so na de dwane ne yɛkyew a yɛtumi ɛde wokɔ court, yɛ yɛbɛtumi ajail you for some month or for some years. Na wo member of Parliament mu a wakɔ hwim ballot papers wode dwane na no nso ɔmo no ɛto ano a ɔno yɛ wɔn a ɛbɛbo no ɛbo no na ɔmo gye yɛ na ɔmo de ba. Nti all these no, in fact, ɛntwa yie, but I do believe say at the end of the day no, leadership no kɔtena ase ɛkɔhwɛ ɛde yie ɛto ayie because na ohun sɛ na inauguration wɔ yɛn anim, the president inauguration wɔ yɛn anim. Nti na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ wɔn mo ankasa no, their hands were tied, especially the government side no. Na deɛ opposition members ne yɛ biara no na asɛ wɔn ayɛ din kakra pɛ sɛ ɛkɔ so firi so wɔn nim sɛ yɛpɛ kwan na adeɛ kye a yɛakɔ so in the president ba na akɔyɛ saa asɛ opposition members no nso firi sɛ yɛntumi anyɛ Speaker no deɛ a yɛsisi yɛn because yɛ lose on so many grounds. Yɛ lose presidency, yɛ lose Hohoe yɛ asɛm to Peter Amewu, yɛ lose Assin North asɛm, yɛ lose Techiman North. Nti wei nkoa a Speaker no deɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi wei ni wei so. Nti sɛ yɛ mogya koraa yɛde bɛtoɔ na yɛde awɛ ni wei. That was why they were doing that. And then the government side no nso ɛte fast hu sɛ yɛahwɛ yie ni ɛne ɔmo ɛyɛ scuffle biara na ɛkɔfa problem ba na Parliament yɛ ɛyɛ disrupted ne yɛntumi inaugurate Parliament, yɛntumi anyi Speaker a, ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛ inaugurate president nso. Nti mo deɛ mo yɛnyɛ din na deɛ ɔmbɛka bia yɛn compromise na yɛnyɛ ne ntɛm na yɛntumi nkɔ inaugurate president. But by and large, at the end of the day no, reason prevailed and they were able to come to a compromise. Gabi, as ɔwɔ gye so yɛfrɛ no Richmond. Okay. Ɛne ɛwɔ Speaker no right hand side for the government members, ɛna wahyehyɛ 137 nso wɔ Speaker no left hand side for the opposition party members. As at now deɛ, kanu mempɛ sɛ mɛ describe obi as majority or minority, because for now no, yɛnhyɛ da ni obi a ɔyɛ majority anaa obi a ɔyɛ minority. Wɔn mmienu nyinaa yɛ 137 137, ɛna independent candidate ɛti mfimfini. Nti bɔɔl bɛyɛ 9:30 no, yɛde yɛ follow paa. Megye di sɛ yɛn nyinaa studio ha, mo nso mo follow yi. Na opposition members no edi kan wɔ hɔ. Wɔn abu wɔn ntaare fitafita. In fact, wɔn yɛ fɛ paa, na wɔn no akɔ take seat na ɛwɔ speaker no right hand side no sɛ hɔ na wɔn pɛ. Wɔn kɔɛ nso na government members no edin ɛbobɔbobɔ ho, ɛbobɔ nkonnwa no ho, ɛna wɔn no kɔ waawaayɛ, ɛna wɔn kɔ tena hɔ, wɔn kɔ occupy hɔ nyinaa. Nsa na wɔn no koraa no, government side members no ɛstart aba mu, nti wɔn ewura mu no, in fact, na ɛyɛ wɔn nwanwa, but the leadership no catch wɔn sɛ ɔde wɔn nso ɛntena ha yi. Nti that was the first major issue in parliament on Wednesday evening. In fact, parliamentarians, mo yɛ nipa a mo na mo yɛ mmara ɛmi yɛ nyinaa yɛ di soɔ. Nti sɛ wokɔ abadwafie mu na hyɛ badwafie na yɛatwerɛ wo din bɔ akonnwa bi ho na wokɔ kɔtena deɛ akonnwa ɛnyɛ wo na din bɔ ho, obi foforɔ na ne din bɔ ho so a, na ɛnokwasɛm ni, wayɛ mfomsoɔ, because apart from the fact sɛ wo no koraa no, akonnwa no ɛnyɛ wo dea no na wokɔtena so no, ɛwɔ sɛ ohun sɛ yɛde mmara na ɛyɛ adwuma. Parliamentary service foɔ no ahyehyɛ sɛ wei yɛ wei dea, wei yɛ wei dea. Nti wokɔ akɔte obi di afiri n'akonnwa ho na wowɔ akɔtena so na kyerɛ sɛ woamu parliamentary service no. Na woyɛ teacher ni na woamu akɔda, how do you expect sɛ wakɔda bɛbu parliamentary service foɔ no? Wɔ sɛ ohun sɛ wo ne wɔn na ɛkɔtena parliament hɔ 4 years, nti wakɔ wayɛ ne nhyehyɛ, wɔn ahyehyɛ nkonnwa no nyinaa kama sɛ wodi ani, obi di ani a deɛ, nti na akɔtwe obi di afiri ne deɛ ho na wakɔtena so. Even yɛ kora ordinary citizens, yɛ kɔ stadium, yɛtu kwan, yɛfa plane, yɛfa STC, yɛfa ɛɛ ɛɛ Metro Mass ne ade, wokɔ na sɛ wantena wo seat so na akɔtena obi seat so, ɔbaa otu ɔho. But na yɛ parliament nti wei mu no yɛ edin ma wɔn tena hɔ. Ɛno akyi, ɛna Assin North MP asɛm nso so bɛtɔ mu nso, wɔn twe no kyan. Megye di sɛ Assin North MP no onim paa sɛ yɛdi asɛm no wɔ court abu anofo so odi fo, because anyɛ hwee koraa so, ɔna ne ni court ana ne lawyer wɔ hɔ. Nti awia no a yɛbu asɛm no wie yɛ a, wɔn send rulings ni bi kɔma the clerk of parliament around four something no, na megye di sɛ wɔn nso so sɛ yɛnya no mfa bi ma no koraa, at least nna so ate so. But akɔyɛ sɛ gya mmara sɛ meyɛ MP saa mmerɛ mi wɔ parliament, wontumi mmɛsɛɛfo me. Mekɔ parliament yɛ, ntumi nsɛɛfo me. Megyina mu a, wontumi nsɛɛfo me. Firi hɔ na meba me fie a, wontumi nsɛɛfo me. Ɛna wɔn de mmara mmara saa na ɛno nso wɔn gyae ɛmaa ne kae, na ɛno nso na nka ɛntwa yie na nyɛ. Afei ehuhu sɛ binom tenatena ase ma ebinom piapia bi, ebi koraa, ɔbaa baako koraa mihu sɛ ɔte firi n'akonnwa so, obi sum no ma ɔte hwee. Afei akyire obi nso, ɔbaa korɔ no, ɔno nso kɔtena obi nan so. In fact, drama ɛkɔɔ so wɔ parliament ne deɛ, Nyame ne nipa nim sɛ yɛka. Sisi wa sɛ ɔnam kɔ nam kɔ ne te nkonnwa ne ayi deɛ, ɔmu nyinaa ne sɛ yɛn ho sɛ parliament clerk hɔ no ɛne mediafoɔ, social commentators mu nyinaa sɛ mo taa bibi akyi. Nti sɛ kanu mi si yɛ te yɛ yi, apart from wo ɛne microphone no, mi nua wɔ tẹnɛ mo gun nifa mo ma twɛ nyina mo nyinaa sɛ NPP foɔ, nti mi ba mɛ kama sɛm. Bɔnne bɛ na ɔmo yɛ yɛ nti yɛ nyinaa obi ata. Yɛ kɔ no, nkonnwa na ɛwɔ ne nyinaa deɛ, nisɛ nkonnwa ne tan o deɛ, mɛka na sɛ nti yɛn yɛ kɔ sɛ yɛn yɛ NDC yɛawe atan so ahum ne aham yɛ ahum apanyamo nyame kɛse otwa di abɔ kwame ɛta yɛ akyi a yɛgye majority no. Nti sɛ ɔsi Joe Wise, ɔsɛ Joe Wise ɔkɔ campaign, ɔsɛ ɔbɛyɛ ayi ayi speaker. Nti wɔn ne campaign message ɔne mɛkɔ sɛ ɔbɛyɛ speaker, ɔbɛyɛ speaker. Nti esi yɛ amanfo speaker yɛ ama no, yɛnim next 4 years message ɔyɛ dɛ ɔde ba. Ɛne yɛ ɔno ano konkonko because bɛkɔ afɔ sɛ na nyɛ na ɔfa so bɛyɛ speaker na ɛde na afei di akɔkɔ na wakɔbɔ ndi. Afei na wo wotia na wo kasa na ayi wanyini onyini NPP mu nyini abɛma post. Ɛnna mo kɛsɛ de bia mi bɔ Professor Mills abɔ so sɛ ɛwɔ mu sɛ JJ Rawlings na te ne party no bɛ Professor Mills bɛfa yɛnyi mmeranteɛ no bɛwurawura party no mu sɛ mo ɛna ahoɔden mu, mogya mu no mu, nti mo wura mu a party no wɔ daakye. Ɛne yɛn no ɛnna ɛdɛn ɛma NDC ayɛ akɔnɔ no, ɛna mo panyin Mahama so baa sɛ daabi, mmeranteɛ no mo bɛwura mu, mo nhyɛ mo den. Ɔ wura parɛ wɔn kɛ wei aberanteɛ wɔ ti o, wobɛtumi adi NPP post, yɛn ma ni post yɛn na mɛ sɛ mɛ ti ase mi yɛ constituency organizer a mɛ sɛ mɛ sɛ pɛ regional position mɛ ba nso ahoɔden ni wɔ hɔ. Ɛna bi a sɛ ɔyɛ nkɔkora deɛ yɛsi no nyɛ wɔyɛ baburu, wode aseɛ ɔsɛ afei deɛ ɛna ɔmo kɔ tena hɔ, ɛna mo kɔ ɔmo kɔ fo na mpam wɔn eduru baabi a nkɔla nkɔgye nkɔkyɛ no na mo ni nkɔla wɔ hɔ sɛlɛ bi a mo si mpanyin mpanyin ɔno ne diabetes ne kaka ne ya ne si tutu no. Nti akɔkora wɔdwe ne ho ɛbɔ dɔn 12 anadwo, yɛ gu nsa gu ne so, yɛ kankye gu ne so, adwene nyinaa bom wɔ kwan dɛ. Ɛne ɔhwɛ mmeranteɛ NDC mmeranteɛ yɛ gyina n'ase wɔyɛ sogyafoɔ ba hɔ ɛnya hwɛ. Me nua, ɛnka ne wɔ baabi ada sogyafoɔ wura parliament owura na ɔka sɛ hɛ sɛ yɛagye ɔman no afɔ wɔn panyin nua akaku na no ano nkɔmɔ wie. Na ɛni sojafo no mu wura na ɔmo kura esi ɔmo. Yàrá yàrá mi busa abajẹ. Ɛhu record. Ɛhu yabi si da Rawlings time wɔ soja brɛ, Rawlings time wɔ soja ataadeɛ kura yɛn fɔ sojafo mɛwura parliament. Ebi si da ɛyɛ attempted coup so ni ma saa time yɛn ni Minister of Interior, yɛn ni ayi, yɛn ni minister bia ɛ wɔn na command wɔn, yɛn ni president state wɔn institution wɔn institution ni wɔn soja nwura ɛyi parliament ɛyi su ɔmo tumi na nwura enuru parliament fie The hɔ. state was not lawless at that time. Eduru fie hɔ etu nsɛm na ɔkan wọn na ɔkyerɛ government yɛn nyinaa nkɔla ne srɛ mɛ ebi wɔ papa sɛ dabi. Oh, ɛnyɛ sojafo nokorɛ. No ba wɔn yɛ ewiase nyinaa kɛse ada Ghana ku esi ana. Oh, ɛyɛ sɛ dabi ɛ petere petere wɔn sɛ ɛkɔ so ɛbɛn ne sɛn na petere petere ban mɛ so kwan nipa mmienu kɔ bisa sɛ adan no asɛm no John Boadu sɛ mo wɔn NDC fo yɛn ni afɔn majority mo fɔ Joe sɛ osu kabi fɔ sɛ yɛn ni afɔn majority mo yɛ a yɛ yɛ first speaker ni wi a.